for your mobile Piiawww de ba na na kwasi TV so abusuafo na nyame ya dom ema omobesi dencha ni na ohene omahen na ejabo na nya bedu enche bia na moyi ohen ede no ekre enti ene na oba besua ede ache dencha ma na ye wo dencha jukwa ye wo dencha ahinkromu jukwa ehona na ye di dwumadi ni nyina ba na kwasi TV ahwefo mbomoden se mo be subscribe ma hwe dwumadi di ama me dwumadi di be koso ha bia Kotokuman na etre agwam one jukwa ehima na etre agwam na ohen esai ede achom ti ene ha ye butubu ebe butubu ampaye ebedwa ewo jukwa hanom se dentra ekro ba ko ahinkro aye friend jukwa iti ene wo fie a bomoden se dwumadi na ekoso na wo de wani be fem na bomoden se be subscribe na comment me di dwumadi ho cha me ye frame na kwasi akwadem odo amoda na di che mo koso na mo nda di che na mo fo ni enter dwumadi na chi eti ene ya bepiem jukwa ha na ye de dwumadi no ebremo Entino Sanana, yes, Eka Chontusha, as a Santino, Denkyira, Manina Hima, and Emnaswa, and then in Pennyfor, and so Ebano, Denkyira Hima, Denkyira Mahima, and as Amedia, and also Ebano, Sa and a Chinas, a Mamrefe, a Mania, and so Efe, and Nano, that's a Aye Butu, and so Aye Kiki. Ya nam amamra and amania ekwanso enso this adwumade awie samli kan ema onya nchase no dencha mahen ana no toso ya aduonunum ana wato anananom se nananum hia no toso bedi dwumade bi ema no nto no kɔ no wei ana toso ya aduonun sia sama no nso no yesinu se ya denkyira ya man enso entu ja santre bana na se dwumade na yegusu a yedinu Medina and Yuguswa, Sam Yedin Efe. And Sana Tusha Sanihano, ACCRA, and at Nemono, or Sadia Doctor from 4 months, Kotoku and so and on an amount for. Ababepiemu abo aya Denkyira onsu hu adu ena no ankasa no obepiemu awa Denkyira that's aha aya nika aha enso etim aya de papa entusha na se agro no agofoma no ah antwini mu ode antwini emu ode ye papa Kotoku nyina awura osiade Dr. Frimpoma so anene manfo ana mna so a on enso ayo ye kire Baba, if you are talking to Mo, come and never but you want to Mose. Yeah, I put you up again. What you Mose? Come on, never, but you want to Mose.
ɛna ɛyɛ kɔntiahwɛ a ɔbɛn sa ahemfo ebi ɛna baniahwɛ a yɛwura ɛna di ahemfo ne nyinaa ɛntɛbɛkɔ ne ehu ne din ɛne di bere yɛgye sɛ na yɛko paa no ho yɛ paa Nana apie nua ma me. odin ɛde sɛn Nana apie nua ma me kɔso no. wona woyɛ dan Tafo ina wo Denkyira nafoɔ. wona yɛ twafo yi wɔ Denkyira anafoɔ ɛna sɛ ahemfo ɛbɛ wona wodi ɔmanim de ɔmakɔ Panyin wɔ hɔ but ɔno ni hɔ a me na me wɔ nafoɔ. ɛnti ahemfo bɛɛ saa na ɔmo bɛɛ Yɛ ɔgya asehene na odi m'akyi. Ɛna na pedwafoɔ na ɛbɔ anwom di m'akyi. enti gyasehen ɛne na pedwafoɔ ɛso de di w'akyi a ɛwɔ saa nkyi ɔmo so ɔmo ba no enti sɛ na ahosuo tim na sɛ ahemfo no ɛnso ɛnam n'aso a ɔmo kɔ beaeɛ a ɛyɛ nnɛ ɛyɛ Denkyira ɛyɛ hene ɛnso ɛba abɛsuae no na ɛsɛ ahemfo no ɛna ato sante a wɔn ɛnso ɛtim ɛkɔ no
yɛakyerɛ mu dada obiara nim sɛ dɛnkyerɛma mu na akaman yɛamammerɛ ne yɛamane na ahyɛ ase fiiɛ ɛwɔ kwan bi so ɛno nti prɛkɛsɛ dɛ ɔmokuta no kyerɛ sɛ yɛka dɛnkyerɛman a na yɛka ɛyɛ ɔprɛkɛsɛ gyaa nɛnea nanom a fiti kuroti a na ɔmo ho a agye atifi anafo wei adɔe Agyeiwaa, Eja Enya Ababedu, the awaited Denkyira, new king. Somebody after Nabelwa, Ayipmakwa, Mama Mrasua, somebody, a year Domahine, a corn and Cratino, a yes, I'm a yet Denkyira Hene, sa, Surefi, na Okofa, Ayani and Gisapa Pepenet, and Denkyira Hene, a corn and Cratino, there's a full Babason and Emu, now Ababefa Denkyira Mino, somebody Mrasua, and also by Tusha Santiam. ABENASE, the new king for a Denkyira kingdom, and a Samedia, and also an enemy for Emraswan, 1A to say.
Ensreja who won a pa. When I watch you, I'm at the Chaman area. Abuakwa, Hobo, Nikroma, Fonino, I would you, my dear Cassia, at to say. Empire Bonnier of Rati, Cossetirium Maya. When I am quite soon enough for bedress and dream. If you had my dear, and couldn't dear moi. I don't know, say, I'm a work and say. A radi won our year, routine and you Yamonka. Yet I was say radi, when yes to the only a bumpire. Amen. Sabre, ya twaswa na ya de Islamic ana Muslimi empire so na etwaso ya openyimpa Alidu Alasa oye acting imam na Sabre oba wadawroma mumpa ye isemba ojawom eja sarima me Kotoku hini ya na brempon sarmusai wi ntabu etu dade anim mampurisi na yiribewa tumukoro golukoro lori kanton brempon ni sala for kroti mosi Kotoku nsrabanwo ne atoko bi atoko sai anu mesare na yo bosu aduma magana magdi atombrada nkwan smaila inde wura japa yabo wura tende wura ube wura tosogo wura ene panshengu wura nana Uranza sono ura kokura uranza ngwara urana zero kuno de na kwature nse mboro pentempra medo suko ko fe nkoni ma botiri bo fie صلوا على نبينا الكريم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Denkyira akyamehene na otutu atatai abano na mpanyin si sabe mpanyaduasa wodi yanom a womfra yanom na akyamehene wo yanom eni na Sabre akyampoma sabe emu piu na etwetwedom abedu ha no madawroma onyina mode maso ene mani ebe fem nana akomia entrakwa a otoso miensa oyirifia mpasetia no mfefo oba na se wo huhuma omutu nei na wabefre ehuma hame nono ne haha sabe omo no ma denkyira man ya denkyira man nyina no omo de wanonyam abeta dwumadie yachi amadwumadie afa no ntoma pa afra sane ayedike ahono kura dada Panyensi sabe yake chire ena edoso Sabre yabedane ama ya panye no akabrebe
for me. Would you get him a crowd? You don't go up in so, the trouble sounds almost as I say, was a Masani. I'm not sure my son, your son, the beautiful son, a Piiawww son, King of Denkyira son, Kotokuman son, Agyeiwaa son, Kotokuman son, Kotokuman son, Co-ordinating son. It will come on your son. From when you know, Mabba boy, everybody, and then the trauma at the day, and Timobua, the trauma, the Cosmo, the Kanko, the Punto, and so I can be. I can't about what's I knew. Anymore, what's I need. What they are coming, what's I need. But therefore, one person only can what's I need. You told me as I was I need. Between Kamun and ABENASE. When you know. Then, when you bring home, my papa be got a tear. So when we say, on the go to me, the determining tea, why you? Let the man say, I do. And then the accusing you know, who said, but I did not want part. It was so, they said, so. The air winning, woman, your proper. Now, my determination, they can't go and go through. No, be a good determination. I was saying, but I didn't take I can't feel. The gentleman go to Ghana. Akyem Denkyira Pentem Prem Minnesota Yakotua ye Fremerson Yasoria ye Fremerson Minnesota Asori Kron Denkyira nyima Nana ama Agyeiwaa Sara Wotoso Miensa Minana Kotoku Emahine Minana Nkawie Minana Bosomi Minana Bojosango Eniminuanum Agunafo Denkyira Mai Emba Apeti na enei Mabepie Denkyira Ahinkro Jokwa Emu Sabria Yeshie Eye Opanyi bi etro nwoma na oye Nigeria ni a friend no Chinua Achebe Ochro nwoma bia otu ni din said things fall apart sa ehuma imu ena wochro na sembi se obi etokno na ofrene ni benwu se wo a enye se Nembom Ubiara Ewaduani di Ewanifie
Otoa so says Yeshia and Agyeiwaa Bosumi Epria. Ewo Ekrono Emron Treswa na Enchrese Bosumi Ninti in the Yeshia. Sekanunkwa dia Gobia Petumia Bosumeno Ewonifie. Yeshia, if he said, Yenipa Bako, Yamamre Yabako, Yepribia Bako, and non be Enya, Nanimianso Enya. And Neisha Yeshia Hey, Ayanibrisem and Madenchira, and mine. Yehunu said, Jabo Yibi, a cheruye, if ye at your song any, Yehunu said, Jabo Yibiwa. The same at your son, Enshia, sent and Nunti, na and nay, and he said. Denkyira. Or therefore 1.7. Our Tosomi and Sa Koyirifa Ekwa Akura Se Agyeikumwaa Ikedia for Flushim and Nuntina Nay Nananum Abosomani Samai for Unyankupon Chediampon Ada Romanti. Wamaya Kwine Amayenda Viemu Atik Nabridia Ekoso Ishemwa Yeshie Yebania Beda Denkyira Hinea Otoso Eduonu Insia, the 26th king of the Denkyira kingdom. Beye da Pemien Seni in ye free Jumedie Yase. Yen Nananuma da Roma Abuayan Eyi de Shekain Odishia ni Wuni Asem Odishia Waye Ko Nana Odishia Wasum Bankamja Na Wonim Bankamja Ehonyema Wenim Bankamja Kasa Bankamja Kasa what here Ediamana Nanum se Nei Yambeda na Denkyira Manyina Somebody say Bekuya, Yamaya Homreswa, Amansan Kuyasie. Yen Shai Buyande, Yambono say, Yen Shai yo. And they Yeshia and now said Denkyira, Ayo mine. Na on mine any Denkyira. Ye Kagana Maya near Kadenkyira. Ye Kadenkyira near Kagana mine. If you said Denkyira this year, and not Chirigana mine. This is what the body say. Yeah, the government for you say.
Piiawww. Enuti yatonsa afraye nuanoma ewo Ghana fenu nyina. Ekamia yese Ghana mensini nyina mu no ye nuanom denkyirafo ewo ho. Enuti dwumadie kese etese nese denkyira mai da won ewira edia na ese fatase yatonsa afraye nuanom na woni ye nyina bebomu ye yinadie tie nei ubehwe no ubehu ye nua Kotoku so wa ha ono no ye menu ema denkyiraman ye nua bodwesango so aba a wono so eno ye mensa ema ye nua no nka wie eso aduru ha na ne kura mu no ye nua no nkyira ye free old Ghana Empire yebano ye besue won ne yetina ho che ye nti e ma ye nya ye din dani inchira fo ne ye fra ye denkyira ande so on so abeka ye nsa ase mudani yen ya na chese moja biribi ho nti biribi a moja no Sendemu peja, esesi ensu eba, ni ensu ebeboa, na biribi kronu ye de bremo. Mikina omai denkyira anemu, mikina planning committee for nyina anemu. Ade na sia eni kabia ema adehia, ene mwahia nyina. Enye adehia omye denkyira fo nko na obi biara odi ne kwan abokwan so abeduru ha ebia no echete denkyira hu donti ena waba denkyira afo ema wakwa aba onwa efi eni ha so na nei dwumadie di won bepi ha no yema won nyina akwa aba eba won fie adawu no eni ha Adawu eniha denkyira pentemprem eniha ndisi waba ha no waba ofie ye besre won aba nyina se dwumadie ko bia no bia beboa na yatumi aye ema no awie na wie yie desi awie a denkyira hene a enei obeso odefo bua mponsem otoso miensa ni tuomu na wadi denkyiraman animu yi no yenyina yeshira no yenyina ya ye no enwa ema ne india wo bedi etum koso na denkyiraman so afeye ntomapa efra abinyina akwa aba munyina yo yesre nyankopon shira mo bibia
Sema Casaprekwa, Original, yeah, Sema Casaprekwa, Original, now your uncle, now your schoolmates. I wouldn't want to be a shop of home, wouldn't want some blandy or home, wouldn't want to be a young Nimutia, and there you're watching outside in you come. Another penny or no, and then a solitary have or no, Abo, Abosopo, Adanio, Osre, Denchaman Subedio, Abio, Cheria, Denchaman Soya, Yenico, Yenimedadio. I Sandro Fiadwe, we are Shamusio, Sandro Fiadwe, we are Shamusio, Waya, we are Shamusio, Ejina Humbla, and in a mambla, and a making kind in Yano. Tiena, yet the Bepe, Yahu, said Yabaya, Yanko from Diane Fayamble, Nanano, Hawaii. It's Ejina, I never know. Me, what do you know? Ejina yet. Or therefore, purpose, and 9. Get up, yes.
Okay, done. Okay, no, you've got to Safina ne bewu de bedine sisi yo. Safina. Na ade ba ko me dan se. De nchirafo be wire mfi nchira. De nchirafo banye boni aye. Bibia be kai nchira. Esanse boni aye adosu bebre. Ana me ka de nchirafo ko san kakra bi. Ebra agonafo ana be frebe adawu pentampenam omena soro be free old Ghana Empire ebaye no ni be ko bono hene eho na sabre bono hene na be fa no obunu mankoma sabre wo bia be 1360 1365 eho ni be ka chere oburuman kuma say wose on ma be asase na bentina so ni oburuman kuma da mon kon na mon memma anchirafo egotena ni be bae ampa agorofo e ba na anchirafo betena kama pa ba de memma ama anchirafo aware anchirafo so ba de memma be aware enu ti no ba Baba nchira hidi banyina be wi awachira lemo mbemma be wi awachira he bene be kai nti baby suye no na batira ho 150 years ne be free nchira na be ko he sabe ni moyi na di banya flow na ba fra wu se ye ya agona ye nchira ni nti ne beda ba dan nchira afo Badana nchirafo anu bisa yakane sa na nchirafo ne de nchirafo yi ba ko ye moja ba ko sasa ba wo afra nti na make ni pizza de nchiraba ya nchirafo yesu ni sini ne nchirafo so ba ye de nchirafo so yesu ni sini para ene yesi he kofro le sra na masra Niba bebe bakasanka akomia eka woni ne esa godi woni ne esa godi na mom eche niba ba ko for ne soa niba mienu beti me soa eche ba ko eti wa uti se na esa ga woni ka bia wudi na bia won sa kan na so adobra o ana ya amamra na amamra ya
wɔhene deɛ yɛde no asi ɛyɛ ɔdaafoɔ poampo sɛm ɔtɔ so 9 dɛnkyerɛfoɔ nneɛma ne yɛka nkyerɛ ahe yɛde aba o mo nananom a bɛwuwu hɔ yi na bɛsie bɛ hɔ a bada ne nnɛteɛ ɛna mede nnɛteɛ yi bi abo ɛno nti mede ntoma ɛyɛ tetetetetetete ntoma bɛɛ 300 years bɛɛ 400 years ntoma ne mede firi ano na saa ntoma yi ɛyɛ nnada no ɛna animonyam a mede ama no ɛno ne ntoma yi dɛno so mmienu mede anwea firi nkyerɛ a ɛyɛ dɛnkyerɛfoɔ mu nananom bɛba nkyerɛ ahɛ sɛbisɛbi bɛɛ bɛbɛ ne anwea he sɛ biribiara bɛda no anwea nti mede anwea mmiɛnsa ne bɔ ntoma yɛ no a ɛgyina ma nipa ne ɔwo dɛnkyerɛ abusua he mmiɛnsa he a ɛyɛ bɔde sɛ awo akye Kotoku ɛna dɛnkyerɛ nti ɛnɛ ne mede bodua soso ɛma ɔdɛfoɔ poampo nsɛm a ɔtɔ so 9 odua he ɛgyina ma Onyankopɔn ne tumi ne n'ahoɔden ɛgyina ma yɛabosom ɛgyina ma tumi biara ɛwɔ nkyerɛ a ɛsɛ sɛ mede ma aberanteɛ yi na mehyɛ ne den ɛno ne mede ama no he afei maabɔ ne hyire o hye ɛna nkyerɛ clay ne yɛde fraeɛ enti ɛno so no hyire no ɛyɛ ne kundiwa adi ne yɛbɔ ne hyire nti ɛnɛ meka kyerɛ ɔdaafoɔ poampo sɛm ɔtɔ so 9 sɛ dɛnkyerɛ abusuan a baafo ahwete baabi bebree no ɔkɔ nkɔdene na wɔntumi ɛma ne nsa ka ne nyinaa dɛnkyerɛ abusua sɛnea maka yi akye Kotoku akye Bosome ɛyɛ dɛnkyerɛ ɛyɛ ahafo maamu afei Asanteman mu bada Asanteman mu wɔ ha emu nkyɛmu bɛyɛ 60 ɛkɔ 70 bɛyɛ dɛnkyerɛfoɔ afei dɛnkyerɛfoɔ bɛyɛ mmea Volta regye oti regye ɛna sem yɛsrɛ wɔnyɛ sɛ bɛyɛ a nyame bɛma ne nyansa na wɔtumi ɛde arekye dɛnkyerɛfoɔ nyinaa ama dɛnkyerɛ ɛtumi asɔre na asɔre a yɛ kɛse mpo akyɛn sɛdeɛ na first paa ɛkyɛn yi na meba yi so mede akonnwa abrɛ dɛnkyerɛ foforɔ yi saa akonnwa ne ne mema de tena so yi ɛyɛ akyɛdeɛ a yɛ tumi a ɛfiri nkyerɛ ɛno akyi mesan ma no pɛnkyiniɛ soso ne nyinaa yɛ tumi a mede ma no ɛne nhyira a mehyira no sɛ nananom ka no ho nananom ma no ahoɔden ne nyansa na dɛnkyerɛ sɛdeɛ birisi atwa mu yi dɛnkyerɛ kofa aman kunkyi aman bebree no ɛnɛ so dɛnkyerɛ ɛnsan ɛnsɔre meda nanahema ase mpanimfoɔ bɛboa ma biribiara yɛ bɔkɔɔyɛ mesrɛ nyame ne nhyira ama bɛ nana gyasehene ɛna baa bɛdi mu akokye nyinaa no mede naase ne ma bɛ na masrɛ sɛ ɛfiri saa berɛ yi ɛkɔ yi enkuridi a aba ɛna nkɛbɔmmɔ yɛ apiriti baabi a dɛnkyerɛfoɔ bɛyɛ biribiara yɛn nyinaa yɛmmoa ya no na bɛnte yɛnka na bɛhu sɛdeɛ yɛteɛ meda mo ase bebree adawu pɛntɛmprɛm a ɔme no so no meda mo ase